many someone. Can we see Mr. Actually, about a moment? Could you buy Country, Aquaba? Yaja, Catawanity, Macataxi. Now, Mamma, you can Suda here. Yajana for other predator. Yeah, I cost you a picture. When you come up, that's when you're baby now. Yes, okay, Timothy, down with you. Sumina, betcha. There were then 15 on predator. Oh, then I was from a bonny. And from my country, intention of Duano. Who bear any at Tibetia, they began to conquer. One friend face, I want Panoa. Let me get you for us. Obeying us, and you will be in Canasem. And call your sword and some for your son. I'm watching. And my watch was what you boo. And maybe I will took us to us to run and tack on some of them. Actually, 2 of here. I won't pay what trouble was up a little bit too often. And by thinking a bono and you could see One pen and I was a contract pen and was on the cone. Pay to us. I as I hope Obama catch any sobbing in Pacho. Catch the Mr. Pentos more and you. Ah, last happened to our who catch a baby and you home. me patch when you're on. Catch the open obu and pin to a more near You. And I didn't bar and they offend a pin to a more yet. So, yes, into a more yellow a tour, into a 2 more ya, the new a bar another pin to a, and in our name won. Next time we knew to me, young folk. Next time near Prophet. The Pamicho. And you are so home since you had that one, and you've been to one tell them when you're what I will be. Could you catch a call? Mr. Say, Prince Wall, be any who catch it. Minia, who could Toby seen a before to so that's open so see a cocontia. Now, so we be Fita, no baby, cocoa, you know, 20 cocoa. Mrs. Council. For this awful slow. Now, such a busy a bushwa, I can say to Suman. And follow her. Here, Sister Dinah or Dumpuniasa with Jesus here. Or say, or be a pure one pelka. Now, so call my pen when you return on process. Mini, here, me, I will tell someone to see. Oh, no, good. What's the good we are beer our little senior? Punta was it brand? And quality, Minia, from Wasses. So, we're young, as you dear, or touch a macodo do market. Mini. Me penny for the coquet, or also what you do with here. What's it? Or beer I feel and do not want so to and chill beer. And quality, what is when you boss are go to him? And family, huh? Mini, I am fine with you to get women. Ah, so what's it? No, I was with you, and so do you look at Romo? Mini, me or Tossier, me for the comfort or Denta or no Bunny. What's it? Or beer, would you do your man where they have to punish you are not? As I let here. Or Basha in Uncle Common, I did some panisa would die. Or beer to one and put to brew. Ah, that's all bar. Or tongue, Nadwa. Or bar tongue to do that when Yahubia, and or bar Tom Macolo and Yahubia, and first on the wobble. Or bar Tom Macolo and Yahubia, and first on the wobble. Nothing yet, and I be home. This I will believe you. Or bar Tom Maco, that's a way in Yahoo Fashwa, or Yahoo and first on the wobble. Young cop. Baby, Aye. Me ko e hihie ya so kwabi niba modem Eya no kware o bring pattern pram aboaka se bansa nye dimi sa dia so anyi me nam me ko bu e patani abre won tira no so abre to bo ase na mi se mako e be bra ma no ayaya ka mi ni bu mi ni hwe sunsu atuatu kasa che fentem frema e me ne so no kware If I told you know, I better believe him wise. Sunsu wa tuatu kasa che fentem frema e me ne so no Fente for atetia apo hanu senso ato amatetia akobwa no baby na se susu yes susawa ensuo no eto a enketenkete na ne nam ifiefie ne nkyɛnkyɛn ye fani susawa se etoato ne kasa kyerɛ fentemfrema na mene so no ana ka se atetia abo ano a atetia ne fentemfrema sa atetia abo ano na ne yede atetia ensuo no toato asa ne kotai ba bia na atetia no ho no we say wo kofom kra na wo fa nkyɛn ɛse sɛ atɛkyɛ ba kwan mu amakwan mu tire so te ase nti ya wo kasɛm na ebe na ye buo na amanfo tie nti wo mu tie mu nsɛm no sɛ wo kasɛ nsusu obi kra be kasɛ bi nsusu ana wo furum ni bi so nsusu awa e kasɛ wa ya de ketewa nsusu an ketenkete sa atoato a gɛgɛ ka bom okunu bi a yɛ okufo kese pa so okɔ akunu so ɔtɔ a ɛse fentemfrema am no so ama ɔso am ne fentemfrema nti obe no ba mo cha ko bi kwa je umu baby pese o man disima ye o se oba wo do le se ne awo ye de o hweto oba wo do no no ana de se wo de wani mienu hweto am ensi ye kwachi
ɛyɛ ɔbaa wosi wonim ne tiri mu mpo ne sɛ wohwɛ wode w'anim hwɛ hwɛ tuo wonim yɛ da wonim yɛ da anadwo no kyɛ ɛsum asa yɛnkɔ kwakyewa na wokɔkɔ ka kyerɛ yei na menim sɛ atage ɛde sɛ yankama no de san sɛ ma no mu o tra ba bia so ya tagi o tini de atɔ bo ase wana o ka sɛ ɛkɔ no ma no akro mu a yɛnkɔ nkɔgyina ɛkwa so nkɔyi pregu minia kai cha ofe no nya hia no wodi ha sebiu ya nie tie buru bia ye fa no merema mu ai obi bɛboro amwakɔ ɔgyaw na yɛgu ho deɛ ɛnte sɛ wo abɛfa obi bia no akɔ gyaw na yo minia nia wogya ne na go kwa mo ne ɔno ne wura fi nia ɔkɔ tie mu de ne wura mfi da ai saa so na tie emika yɛde kɔ gya na so nyɛ sɛ emika na yɛde ba fie nya ma asɛm hwɛ uso ni wansa po bi usu tu gane mo na wache ne je fie to bo ase ka kyire yi na means awansa dura wi a ne ehugya no no ni dura na do da oboja hwehwura yen yi o drum tu o se wansa ni woka ajo sa so ne hu oboja mfa so nya ma asɛm hwɛ ja hwentwi tu ne yampia awansa wo so ye wani mu ya no e wachi yie enu ti no opesa ne sama no de nsa si na chi no mini to bo ya se yese wono mi kwa bo da ma no mi ba bi so che mi trim na sɛ de ɔde na nam ɔkwa no ɔnani baabi akɔpem yo abo kɔtɔ tie sɛ ɔso wanu nsu fi daa yɛkyerɛw awiakwa no amfa so wobisa tani anadwo ɔkɔtɔ so mpɛ pirikɔ no na sɛ wahyɛ n'akyi wobisa tani so no wobisa gyentia mimi ɛkɔtɔ bi bibini ɔtɔ na no buroni ɔkɔtɔ wɔnka na ne nkyɛn na ɛya ɔkɔtɔ wia ne bɛ wia hina na mɛgye ne kɔtɔ wobɛ nso a ne wo so kɔtɔ ne bɔ mu wa mimi ɛtɔ ɔbɔ ase ɔkɔtɔ so ɔtu mu no kɔtɔ nsu bi saa so na teɛ mimi atɔ bo ase na brɛfrɛ a yɛ de na se kwan esi da ni o wi kɔtɔ bra no so we wi kura yɛ di ne tinye apɛkyɛ krokoyi ko npa dodo ti ba akɔfo asɛm mfa me ho sɛ wo no aketechiwa wo se mu nya fɛ so mpem football go a ɔno traffic susan ade bo ɛkwa pɛkyɛ da ho so ai ansa na ketechiwa benya nyam na efficacy ya bata bo ani twetwa na ya pro so je mframa egu yanko yo bia ba ko so timi nya kwa yo ka kyire wo ba we no nya ya we kɔtɔ bra no ɛsi ya we kɔtɔ bra ɛsen ma obi kɔtɔ bra ba kwa nje so ba tuma we ɛkɔwa yanko kwaje obu bebe wo se ade san le hu de ogya ho fa so mese ogya mese ade san sase one side hu na wi awia no ɔno ayi ekura na adwa no pa yo boja dwe yankɔ play yankɔ baji minia adabada wo yi da sɛm so yo tobo ase na sɛ usɛ utu kwan na sɛ ɔte sɛ akokɔ bi akokɔ ɛbɔn a ɛnyɛ adwe so adwe bia no da kwantuni bi nneɛma so akɔfa akokɔ bɛba uni hawo sumuje ɔba akofo to akokɔ nini ɔbɔn ɔma mansan ayo sɛ akokɔ tuntum so so ni manimonyam sa otu ko sɛ tuntum fa sɛ ne ho nyonyam no nya so otu ko sɛ fitaa no akokɔ fitaa so ɔkyɛ ofie obri ansa men pe akokɔ sensa yɛn no ɛna akɔbɔ ne mrane o mini hwɛ akokɔ bi ata ritra jata na ɔgya ne bɔ wɛkyɛ no sɛ bi ne kwase a wayɛ na wo ko brekuo akɔ akɔ nini ade sɛ bɛfa wase mini to ɔbɔ ase hwɛ sɛ wuhyia akokɔ na ɔbɔ duku fitaa go hyerɛ to wisidi wisi a sɛ nya kuroma ne kɔkɔbɔ ne wɔn aburu nya na wɔtɔ ahyɛ da saa so na teɛ minia mameka ma nkyɛ ho ase sɛ aboa na ntwie ni su na nkwase ni nam de nyankwase anam akɔfa ne ntwie bɛba ɛna gye hwɛ sɛ wonim ɛyɛ ne ntwie no ma wɔn na wɔn na onim nea wɔn nyɛ ne ntwie kyɛ wodi ne kyekɔ adidi o na sɛ me ni na ntwie sin sa nkɔto ahasi o minia sɛ di mpɔbua kɛse ne ntwie hina ka ne ntwie wɔ ɛma nkra do pepa kyɛw gyina hɔ otu kwakye wo bɛ na obu ɛsɛ wuni na ntwie akyi nkɔte ahesu yɛni na ntwie akyi ante ahasi o yɛsɛ sɛ wodi aboa wɔ sono akyi a wonte ahesu na ntwie deɛ ɛbɛwɔ yɛ nye ntom mate ati sɛ wa yɔ to wase ɛyɔ so no menim ɔsɛ ya nti sɛ deɛ meka no tem ase ɛyɛ ntom ɔsɛ twam yɛkɔ minia sɛ wonim akyakya menim sɛ ɛbɛsi wo nua akyi a ɔsa yɛyare kɔsi ne ntwie sɛ ɔsɛ wadɔ sareɛ atɔboa na sɛ wopam asatata de a na atɔboa sa pa meyi na onyam ba bi aka wo minia hwɛ ɛnyɛ gye na nka ne ntwi na ma wɔyɛ ntene nka wo yanko kakyire yɛ ntene pampan kakyire wo bɛ ni bi misɛ nyɛ gye na nka ne ntwi na wɔyɛ ntene ne nka nyabotrɛ munyabotrɛ ɔsɛ oya polisi ne ko bɛ nyɛ bɛ obi wɔ no mu a obi wɔ kora wokyiri gye ne ɔmfa gye ne ɛnkye nam ho ɛna ɛbɛ no sɛ wopɛ sɛ wode gye ne no bu bɛ no a ɛbɛ no ne sɛ ansa na nantwinam ɛbɛnya pampan no na ɛfiri gye ne mu
ɛno ka sɛ ɛno kwan de ebu nsɛ saa nantwie mfiri siem mbebu gye ne kwasia nantwie mfiri siem na mebu gye na ka kyerɛ ka na benya pampa ne fiji ni dabi Tanya kan ne ɛbɛ na wo na se ne na mo kwa de je ɛbɛ na wo bu yɛ no obi se beka se ata ko na mo benya pampa wo bu bɛ ne sɛ Messi kan ne asa ne bi no yɛ tin pampa. Dabi ense be na ɛbɛ na wo pɛ sɛ wo de fa bɛ Twamianko yankɔ ɛnyɛ ɛnyɛ Ya ni kan anso ana ɛbɛ ne nyɛ yankɔ Kaje to bo aswa ohuri bu ani wani mu akyia anamu edi kan ne tie tina. asan so na tie o se ansa fufuo ani efi no ya de fenfem na so no so Minia akofa nsefo baba so mujie sebi atete kwa na so kwa se ne twa be won nsu ana odi nsasi ebe fie yo kaje to bo asna so obi nkoto abe ama obi nyina tire ampene ma no Minia hwe so onum tefre wonya so obi sapa na kontwi wana won to so obegwam na sa abe wode ne papa na ne dom tefre hwe se wo mutu ayaya ai o ai papa so adokutuo say do say do pro ni ebisa no abeti efife masa koso ato bo ase na so be abeti ni so ni nyi to so enya masem Minia to gbese yes e wonu won yemfa nya bia ntu abe etutu a na ne kwa ye de yo Minia mami mbu be mi ti be se wonu moden chem ono open won se jakosi no kwa so na kanye ne trabia no no to bo ase ka kire kokosira ka amanfo adu o se ni du pon watutu amna bo yin okwa yem mepamocho kobi kwachi ebe na etwi kasa ne yeka kokohina ka no enye kasa kokochina ka kokochini aka na aka se kokohina ka ya na ebe no ye mugu a montom bo ase etwi kasa ne yeka okurase so ejina machi esa na ne ho keka no so kokochina ka o keka wo boso so ebe no munyi nsem no na se anche bia school for kotren so se etwi nyina wo de twere e bia na bebia kwa kopio na akwa ye kokochina ka ni kokohina ka na afa akora no mu de wonfa why yesra mu wo de me de ama yanko Minia eja to ko enwa agbo busu market o siamri ketu na se odupon ehini akoto amnamu a yetwa so wewi bayi wo so bi o kan fu ba ko apa ka se to bo ase so bi ni wa titire ko fi kwachi odupon ni akoto amnamu akoto adamnamu a yetwa so adamna afina ali asem na shim ofa me da ase sadamna oni madamna minipa yankwai Minia mike echa ofe na simeku ye to magwari sasare anka ya no fa no musu nko kaje na sasa ajina yanti obeni dim yanti meku tron egware se kana ayi wodi umu se kana umu beno meku tron egware sasare ayi na mo nyiri wuri bubeno se meku tron egware sasare anka ya no fa no musu nko me fa beni ma ebe ni se mekum tromu ana obekum tromu adwane sasaduro anka manefa na mo hene ene na imran se ne nam kaya ebe we me fa sasaduro kwa amba o ka se sasa na wan fa duro no kwa ni mu e wo benu pa duro ne hia ne pa mo cho obekum tromu mo adwane sasa duro die dia na mani fa ni musu ana na ho hene ene nam kaya ebe we ufri bu ba ache me fa ma twem kaje yeyi o to pete to asa wa krawo ani wonya to wase wonye le wase begba fota kaje me ntaw kaje o tire so fa be do afọ nyanko Minia miti o she na so ye sebi previous on si da se kan je ne jire no kware ahwo hina nti ene eja yo mawre anya ma asem dodo mo si mo ba te so no nya sika se tra so nteso nko nanti o ayo o be we ya nyi fun se o mo asi ya ho ba keka ye nti ahon no ye yade mu a o tire ho na mba bi ahon hene o so yade ahon hene ndane ya yade a o na bi a o ho ba keka ye timi keka o mi bi a o ni na o kanti de jamo yanko Minia se obia abayewa wosisu na wonya hofe na se bi wonya tuo na se bi wonfa adwene ni nyasanto a wakosu akuma ene ebre ayi no kwa baya na o man kesi me da wase kaje yeyi na sasa adwen anya dwuma honam na brew ayo hwe nentwie ejai nwan eni apontin ekofa nentwie numa nyankuo no de asam tu na
okuma no se dani edaboni nti onsi fam ayo kajire yi akotiaba ana boase wode nwi ne prebu de ruboni onso mantem ani dawuro o se de ododo de otan no obi ate ne kapa na ore na so tie no nyama asem usosum gede hu ye fa kutia embo kehire oto boase kajire na wo ohene so de kwa ba akofo nso ano akofo ohene beba oni ha nyama asem ahindi nye de hwe na ahinkwa kire wase no kwa ohene so wonni me pacho si beni subiem misa ahindi nye de hwe na ahinkwa kire ewe bubeni biem me pacho mu yam ahindi nye de hwe na ahinkwa kire ewo gwagwase me pacho beni nye sa de ma yesi ahenni enye danka yenhwe ni ahenkwa e kire wa henfie Baby anam ni ba. wo ye twini e na wo so ngube me ba chawo mi nye twini okay who put us a beni sisu a ye ko exams enche be school for ko exams so mo jebe teacher for ni go no mo te peace fm apuno ho na wo mo twetwere be no enti se wa anti asem no de ko ya akra ne so we na sakra ne kokofa de na wati enti ebe we ye de ma we enye yie yenko kajire ohene a onni entuma fufuo no ana otu akwasidan seda yo minia hwe ai ohene a wotia paka me post nkasa ya won na ye na mfema ye nche mpaboa so ye nka den mu no kware ana ohene so wontie afutuo no orenta krabo a woniti minia fundaka aye fetise den kwen fancy ese demu aye no kware na so efun se ne ho ofe na ni te so no samnam minia hwe edikenti so tata fun ya dika fun ya kama dampan fun to dom de achi so me so nti mi di fun anim owu atwe do ba konfuro edo owo sapofu obi agbedwara anu bi fam minia ma men ka ona acha se odi mu ajanan so pe se tintia na ofudua kajire to boase so pe se odi ara tintia na ofudua me pa mo che omunya wotre na anya ebedu be na posi fu jira gate na no twem ade ne se no ba ma wo fin kama esa on se ebe ndi akoba ne se obu be no e me ode ne yiri mum yensa ebu be no obu mi na so de di otoso mi yensa wo sa kofa mi nu enti ba akro otoso mi yensa no wo tete mi wo fi enti anya mi na maye mai di mi ti enti ka jire ebe we ya wo se bu edi ebe ya wo bu e o se ya me ka se mi de ma wa na ode manu bi wa mo comfort din omu wabo bunira so ai mi ere aka we ba ko Obeda na no odi mo yi. ko mi se o pe se o ja na ye tintia e na ofudua Ntwam aso. ebe we se kodwo frifo ni mpanyimfo na je kura ti be we se me dia ma wa Senti wo ni kaso ana. obeka se o se ya Enye sa na ebu. ebe we ka chire ayi we wo se kofia na ni abloka se opese we jana pene ho ebe ne se opese we jana etretera ana akofu dua ye ne wo so na petia yo se edana no se wa afro so na etofo mu ana na entimi nya tentene ade mo chia na wo bo no se we jana etretera na obi a food dua bia adwumboni wa food dua na so oja ne nan a etofo ana atre na uja ne se ona so dua so a ma wo ye ebi atretre na o kan tenten atretre no antimi ye yanko kajire yi so mo wa bofo twene aye oda wa preachwa etira Akwani bi ti abo. hwe se o pe se udi obi atedua na odi ni ba egore bacho abirafo a preacher na preachwa eso so na won bi there preacher na preachwa okurasi ni eye kasa no sisi so no a preacher ye de obofo ede ekọ ahayo ene ye friend na preachwa na we say no ebia na o ka preachwa enye africhiwa na mekan ene se bia ona preacher no de preacher bia ya preacher ba akopẹ so mo wa bofo twene aye oda wa preachwa etira Baka mbacho. Kasa na ye kan wo. Ye wo hwi kasa na sakan kasa na ye kan. Ye wo akuapem de ene wo kwawfo ede enti ebia de ono ne de no wo de firi kwawu eno a preacher no ne a preacher na e se ya de ai ende ye yenko ti we de mo da ro
Yo, sa ajapo. Aha, ibo bi yankoi. Ka bi ade. Minia obofo kon na so nyambo bi enkum no be fi odi obu mamamoni. Sa so ana so bofo so ko gbemi na se wo nya hwe so a wo se DP. Ajuble. Aha, ajuble. Eye, pa wu pipi ase